Ewukuda na etoso enum ewa afin pinuni aduoni mensan mu no edom efri achirichiri ene bencheye ebeka kotokohene Otumfuo Osei Tutu II ene nananom ho some ewo menhia ahemfie ekuwa hodo nyimakuo ne ankorankora pii ene besomye emobi ene abrantie a ne din ede Kwame Opoku Echampon Asante dihye a wonam nananom nimdi a odi adom no so ahihya fide nwoso bia potokasem wofra no robot no enso eba kotokofie ebesome odi robot na wahihya no ebekire Asante kotokohene Otumfuo Osei Tutu II ekire no se wenum ene de nananom enam ne so etumi ayo afei ena abrante awie senior high school a wo hwe ni mu se ekwan bi bebi ama no na wotumi atoa so eosuapon mu nia wotumi ayo no eyade a asokotokohene ani ye pa eho ena krobia Asante kotokohene Otumfuo Osei Tutu II ebo na baso na ohye no bo se obema na kotoa ne ngomesua so ewo Akinten Apia Minka University of Skills Training and Entrepreneurial Development yitwa friend AAMUSTED a ewo Kumasi ampa kotokohene de osie ayoyo wotu mpanyimfo efri menhia hemfie a waka Kwame Opoku Echampon ne nabusua ho na wone suapon mpanyimfo akodi nkita ho a ekwan ya beda ho se abranti ebeko AAMUSTED na wakotoa na ngomesua so enu nti Otumfuo Osei Tutu II etu opanyimpa be de akire a wahwe ntotoye so ewo menhia hemfie mekire yewura Humanoid osei safo ama one mpanyimfo ahodo akwakohia mpanyimfo a woda AAMUSTED suapon no ano a ama kwan ama abranti ekoto na ngomesua so okodriye no obisa won kwan so ema yewura Humanoid osei safo enso bo amane aban ene na mada roma abakumasi kudie ha ne nkrabata ba kunso wo mampon mo ya so te se Otumfuo Otumfuo asomamo vice chancellor ho na oye dwumadie bi nyankopon ada roma de na bedu nti anumre de yebusa ekwan so dwumade ebaya se yenkuta no bone adaroma asana medical na yeba no ene nana echemhene ena opanyi Echampon ene entourage kakra opunsofo ene omubaye ampa I think last week na yewukude ena muba ene we raba be dia de muba be dana se oba ene muba be ye investiture of a vice chancellor ene fepi na odarba mu wie mo de na mokoye no na enhyehyeye da ho no abranti so na oka list ne ho a ono nso so owo chem fekonim ana se chemhene edinanim edene ba beche ni wura enam ade kakra waye a opeso ode ba beche wura enti ebaya ode robot yi eba be si ho no na oda edi ekire se ono SS no wawie SS last year on ko school na watimi ayewe na yewura ade anye yewura nko na obi ohobia no eno anwa se bi ono atimi anya adwen kra se obeye BBC yabra ye SS graduate ayenche na bibia nko animu enti enoma emeka sensenchire ne adro ne yeye no na obi affect ye hona na yewura ehye se akra no eno ano wafa no ono ani school AAMUSTED ye hwe se ye ne VC bedin kita ho na akra no de dwumadi a wadi eba be chire VC na VC nso hu akra no potential ewo ni mo na onwen ro no because AAMUSTED na ye school a they say na need to so papa e wona koma so say bi e ba say de ensa ye be ma Ghana tumpon de AAMUSTED na em front side nto ye no say ne adaroma yemra niemfa ne meche VC nti e hona eni VC din kita ho kakra ma na ne nan so sekwan so a otu kwan nti ene na hye ye yaba ti we de ba ya me na na echemhene ene Echampon ene entourage na yaba ya ede Mr. Echampon adama we school last year awatimi aye sa dwumadi kesisi ede ne baba beche VC eno chi ena wo ma kwan ema Kwame Opoku Echampon ede ne robot no
ɛkyerɛ mpanyinfoɔ ɛsan kyerɛ wɔn ade a wɔbɛtumi de ayɔ ɛne mfaso a ɛbɛtumi afiri mu aba. Mewie school ase asɛnea ɔnyini ɛkae na me design robot we ɛwɔ botae bebree anaasɛ kwan bebree so. Deɛ ɛtɔ so baako ne sɛ robot we ɛbɛtumi ayi so no healthcare centers a ɔbɛtumi akyɛke temperature anaasɛ heart rate. Ana ebiemu nso robot we nso bɛtumi agyina mɛka ne sɛ school akyerɛ nkraa deɛ na ɛsa bɛyɛ something interesting ama students no. Ebiemu nso robot we ebetimi as serve as tourist attraction. Ebetimi dia akosibe ebi tse de yenana asanteme nyina ewura Otumfuo Osei Tutu II ekasa se robot we yemfa nkosi museum enti no amanfo free biaye brae bebre eba behwe students nso so free various schools eba behwe sa robot we na ebe generate ska ama museum no. Enti no yeba ha na me demonstration kakra ewo ha na robot we no so e was certain limitations me kan say na me ye ade am ye dada ti me call SS ni nyina me dey dru ho so ema last 2 years that was the 2021 Tech Fair Challenge omu holding no Accra Academic City University College ema me di me school no so ema ye ko ho no enti ade a me ye na always be and I try to discover something new enti na my sa robot we no. So we dey me can say toss be 10th 10 kura actually inventions are you number 10 actually na inventions no school nti me bi wo school na me we school na me ye wi no ana school na me koninti dru ba bia I have to stay in the classroom send be ya yes to the sense say sensor no detect sound enti no component ya awesome dey sa no ho but menya sa component nti in an alternative method yes alternative method no ama we use sa different components and enti ma programming ewa ha ana am the phone no man yeah. Okay. Simpasho sa my programming no say on turning at an angle of 90 degrees like normal angle nipa okasa the way I would turn no nti no sa na code no aye ana ne nsa no so sa pepepe na etie nti no sa na me kai no me be programming my programming nti me be play at the moment na audio no e play no na no nso be pie sa na my programming yes.
Okay. I am a humanoid robot, a product of the latest advancements in technology and my functionalities, making sure that I am not only intelligently designed but also capable of performing tasks to the highest standard. I have been programmed to be versatile, flexible, and equipped to handle various tasks, including automation, healthcare, and customer service. I possess an advanced, autonomous navigation system that enables me to interact with people, analyze the environment, and perform complex activities. Thank you for considering me, and I am looking forward to interacting with you soon. Okay. Now, I say to me be no. Now, it's not going to some issue crib about home. And any movement, any concern, so looking forward to do more improvements in the near future. Ebenya motors be inside with some sensors be automated to the extent say a detect object be and answer detect nipa and no bit me approach you na I interaction. And I'm also send am car sabe in healthcare centers and usibenya sensors be bit me they improving including temperature sensor and heart rate sensor. And more so some microcontrollers and I say some boards be yedebemano amana work as AI. Na me patch say your software be to say Alexa and I say Google and I Siri. I say unya sa components na me canal programming mana obetimi no interact to say the nipa ene wo kasa pepepe enti ebenya some components be ebema improvement akọ high. This one I'm the aba no dey mechanic say it's a rough work and I'm looking forward to do more improvement about this project. Openi a woda suapon ano mechire Vice Chancellor Professor Frederick Kwaku Safo enso ekasai ni nyina ekire se afei de Kwame Opoku echampon wagye suapon no mu a okotoa so esuade na asanteman atoa so enya ne so mfaso ese ojidi agro na ekire obe improve no why ade fi say obi aya wa bi kotoda no ka so be kura yenyi na chinye na said minua yi makan ye no sa school wi eda Otumfuo akomaso na we de minti enchichiri mu di nti ameka se da na akomaso no ifrasi free 1992 that time na asante hene Opoku ware na mrebi ene na poshi aye yenya inu ama Opoku prempe o kan history no to the maternity na in the year 2005 Otumfuo baha no ka se mraso se e school school sonko ya betiti achechef fo mbechire sanunuma ombetimi di omonsa anwunu fidie omobetimi asisi fidie no ma ye fidie biti so de why etimi so Otumfuo hu wi no nani beje pa pisani dai so no abem asabem bi Otumfuo tu anamon se school ye nyi suapon ya beche chachechef fo mbechire
afofrade no motimi enya adwen sonko e de anwene mfidie bi te se de wayi na omo de asiesie mfidie no ache na mpa odo kun ye oyo wa mpa ba emre okan ye no sata na president Kofo ne na wo ho enya amaso de so ampa ba okonkuden kopim se 2020 mu His Excellency Nana Abidankwa Akufo-Addo oni yenya yenua napo na sabre no Honorable Editu no Deputy Minister and then Honorable Mrs. Editu Gifty Editu Ampofu Gifty Ampofu that time no so ye Deputy Minister in charge of Tibet Omokon condemn the support to president na Otumfuo so epi piano a ya ne dai so no ebe mu te ebe mu no ye kokod board amane na ni je pa ena wo mu a ye ma kire so sa bae ebe ta akiri na kasa ni ye mu no ye kokod board amane no o kansen bibri efa Tibet ena oba ha so no otoa so ne ekoye no so sa kan ti mi sure say ye free ho no amobae no em say e be show Otumfuo kakra because say na nka ya say o de banchi akobongu so ensem a wo kanwa no ehun sunsanso na ede abe eti me so e manage say odi we bae no Otumfuo ankase fa ko be bia no kase fabra akente na pia menkan with the basic of skills training and interpret. If you say so kasa no tie ni ya ena ye kase enwumasua enkoso a na me na meka kire wo obi aya owo Ghana mamu ha even amanone omu nyina nim say da Otumfuo akoma so dana kuma so pa nti nkrensha ya wa hye ye no akaso no so kwan bia no obeta ya chi na suku ye buta ya nti ma His Excellency Nana Akufo-Addo etiye sie mfanye na ni chitie mu edi ebema baburu no anya adwuma na ama Ghana afa de ntuma pa efra obebwaye enti mahwe didika mahwe o transcript no o qualify so obey electricals and electronic tamwa you my friend me na no me bobo am me say ne me frɛ head of department ya o hwe sha department ne so ena din ni ha my frɛ true by chancellor ono so ba yi nyina ye workshop bi ewo Noda Hotel na call ana me no ene ye ba be pon workshop no ye nkomo didi ana addition ni ehia no efa bibi we ho se de sisi iwiase technology na esi koso no ye wo artificial intelligent technology bia aba ya etimiye eniema bibri na ye di san komo no ano ena minu ya me friend ni odi ayi bi kire me say Harvard University omo akriti robot bia ya friend no artificial intelligence professor ya she artificial intelligence professor no omo say next semester e be fast ye na kire school for ade etita mo kasa no kasa we so bitimi ayedai a kire enkora ade ho na die me yonko no de kire me no e ba mtim se me ba oba me ma na hwe mo be hu so ni sha de we metimi akasa e similar na me yirin fi ma hwe o transcript no na Otumfuo komo area oni medie anamo a wotu ensemo a woka ehye university in crime esa ehye min crime enije sonku bi a wanya ewo university mu enya wo memu enya wo mpanimfo mu me council chairman ne say yi me gina ha ene e ma me ka say
owurai yɛbɛfa no ne yɛfa no ne school fees mia metwia na media ahyɛ Otumfuo animonyam sɛ ɔka kyerɛ me nua yi ma sɛ fa no kɔ me nana kwakusafo wɔn kɔ akɛntɛn na pia menka menim deɛ ɔmo yɛ no kora na me dedo do nti kɔ aka kyerɛ Otumfuo sɛ me se akora no school fees metwia o qualify sɛ yɛbɛfa no wɔ hanom HOD mesrɛ wo bɛhwɛ nti na mafrɛ wo no on sɛ yɛde mmara na yɛ adwuma so nti na mepɛ sɛ mehwɛ ne transcript no because Otumfuo na me ni di nkɔmmɔ ahwɛ ya no no akɔfom me so yɛbɛfa no afei champions yi ma hwɛ ne transcript wo ɔno kra ma hwɛ ne transcript ma hwɛ the results ɔno kra ɔnyɛ den on qualify na meka sɛ meka ya ene o kasa no na mframa so de no yɛ de ɛkɔ no Otumfuo sɛ yie me nana kwakusafo wadi mi hamo so anything am here in the transcript no ne resource de no it would be ansa na ya toa so no cry the any the ones I see me there I know they come obey protocol so nana E1 E3 E3 eti no yɛbɛfa no admission no ɔbɛba na nani kyerɛ yɛ ɛna koraa metumi ama ne sika na wakɔtɔ voucher no na wa apply for admission na be electricals and hot electronics na saa deɛ wɔyɛ deɛ ɛho nkɔmmɔ deɛ yɛka sɛ yɛka na wayɛ adeɛ mebo aba so ɛmo aba mu te sɛ ne kan sɛ akɔra a yɛsɛ wɔnyina ɔbɛtɔ kaa no nam ano yɛ dɛ wayɛ adeɛ paa na mame musa wo part no woyɛ dɛ na wonyaeɛ we no yɛ mɛka ne sɛ jerrycan yɛnaasɛ gallons ana me modi no in that way very good ana ne nan no so we no so yɛ PVC ana we no so yɛ some puppet ties a yɛde ma no waves no yes ana battery no so we dey feel creativity yes try there why are they robot a why na na adwene so person yɛ robot a ebe check udisi clinic betumi a check temperature na fi osa wani so ade hu bi sɛ obesa yi bi a ebe kyerɛ school for ade enti aha no ofin sɛ waka asɛm wi no abɛhu wi no dint na afin sɛ mafrɛ wo almost next semester almost the artificial intelligence professor and about better almost students at the AI in intra wadaroma wono so nya saa adwene no aya waye wi sɛ botae da nani so ni na okwan bia no yɛne be yɛ adwuma yɛbɛ support you yɛbɛ motivate you yɛbɛ dada ti sɛ deɛ you are kan yɛ no lecturer with Dr. Ompuni ono so na adwuma mu ano no waye bibia ya etise ya so emre bi ya de kire computer no ma manfo ba waye bi se wokọ na lab hono mu a wa start eyi bi ono na wo ye se ura classroom a ura ono na light na so ofiri ho na side na side na o ma mani age na in cransha ya me de be show one say tembia no ya na ye ya sa nyima wi no yes part no this year koto free China this year koto free US this year koto say many this year also we what did they yes it's everything from scratch every ba busian no hunu sa remote sensing kra no Ghana ha ede ne ade ya betimi ayedai so wo ya busian no mu say sa wo yes no ne enema wo keka program ne de na ebetimi do say say ye kire akyerɛkyerɛfo no mu akɔkyerɛfo frade a mo anya adwen so nko bi a ɔmo betimi di anwene mfidie betimi di anwene mfidie wo hwɛ no na wo hunu ya ha materials no
sɛ deɛ yɛka wei ne wei bɔ mu a yɛbɛtumi ayɛ sɛ yɛka wei ne wei bɔ mu a yɛbɛtumi ayɛ sɛ me matu kwae akɔ ama no ne bebree tam biara meka sɛ aborɔfo no ɔmo ara no ɔmo gye di ɛne deɛ Otumfuo kan wɔ hɔ so menkɔ akyire bebree na yɛ na yɛba ha no no a one yɛ na nkranhyɛ no sa yɛ na yɛnie ho ni so yɛnie ho ni yɛfiri sɛ deɛ aborɔfo a yɛntimi nyɛ bi wone ɔmu hyia na wosua deɛ a wotumi no sɛ yɛne ɔmo pɛ na deɛ ma yɛka akyiri sɛ yɛba ha no mu a yɛ na nkranhyɛ no yɛde ɛsa ne bi wɔ so a yɛma sika di anim so sika nti sɛ wei wɔ hɔ yi gya yɛnkɔ ha mede wobɛkɔ a wobɛyɛ sei ne ade nti meɛnto yɛ bo ne yɛyɛa ne asensene no dɛ sɛ deɛ wayɛ ɛne sɛ deɛ wosi ka no sɛ wei na ɛtɔ so bɛyɛ edu sɛ wonya abotrɛ na wosua ne yie na yɛn nso yɛ support o yɛ encourage o sisi yɛafa adwene bi sɛ yɛbɛhwɛ industries na ɛwɔ Ghana ha no ɔmo yɛ biribi te sɛ yi yɛbɛma akyerɛkyerɛfoɔ no bi akɔ hɔ akɔhwɛ na ɔmo nso aba na practical teaching na ɔmo yɛ a na ɔmo nso abɛyɛ dɛn na ɔmo abɛ support o baa metumi sɛ nyame akyewadeɛ tu sɛ woda yɛ so wosɔre a wobibia wadidi wo yɛ a ɛbɛtumi ayɛ biribi ayɛ a ɛkyɛse na ɛyɛ medɛ sɛ wo so wei deɛ yɛde ohoro yɛmprɛ bi ayɛ akyiri wode deɛ kyɛɛ saa bɛba wobɛtumi ayɛ deɛ kyɛɛ saa so biribi yɛbɛtumi ayɛ aeroplane koraa wobɛtumi ayɛ bi sɛ wokɔ so na ɔyɛ a nti yima ɛna ɔkyerɛmhene ɛsɛ ɔmo kɔ a monka nkyerɛ me nana sɛ meda no ase sɛ deɛ ɔkaeɛ no no afiri ase a ɔyɛ dɛ ɔyɛ no na me soso deɛ mede hyɛ no animuonyam ne sɛ mese aberantie ne school fees nyaa mede me sika bɛtua ɛno nso firi hɔ a yɛhwɛ sɛ yɛbɛma scholarship ɔmo mo firi less and down area no a areas no a ɔmo yɛ intelligent ɔmo yɛ creative te sɛ wei no nso so no yɛbɛma ɔmo scholarship te sɛ ɛho adwuma na mempɛ sɛ yɛbia bɛba ne yɛwie ɛso yɛwie nti school fees ne no nti nam sɛ mea mede me sika bɛtua sɛ no nso ba yɛbɛyɛ ɛna support biara nso hɔ no mede no bɛhyɛ me nua awopɔni nsa na ɔno nso so no waboa nti yɛhyɛ no nkran kɔ so na yɛ na sisi koraa no yɛade watum wowɔ hɔ a yɛnya mmie school no wobɛtumi aba na wabɛne nam lab hɔ baeɛ na school ha no agya wonni akwanya yɛma wo krataa se afa wo woyɛ technician ne sɛ yɛni adeade a wobɛtwerɛ letter aba sɛ bi a wobɛyɛ attachment anaa biribi so ho ɛkyerɛ sɛ yɛn nso yɛmpɛ sɛ yɛbɛbu mmara soɔ so because anaadɛn na obi a wɔnim kwan so aba ha nti wotwerɛ ba a sɛ wobɛyɛ attachment anaa biribi so ho na yɛade wato nti da bia wosɔre a na wo so so wokɔ laboratory hɔ no na wɔhwɛ akɔfom sɛ yɛbɛbie school a yɛ a wobɛba nti deɛ di kaa no admission deɛ ɛno ano no ɛno yɛ yɛfiri ayɛ a no mema no sika na wakɔtɔ ayi what he has done. Immediately, I think what we have to do is to consider supporting him. We have a robotic club that we've just formed. And even though he's yet to enroll with your permission, I think we can let him, if I get his contact, anytime we are meeting, he can begin to join the club. And we will make available what he was talking about, automating it. One student just submitted something on autonomous car that can drive on its own. So I will make available the tie so that he can incorporate it here and make it autonomous immediately before we look at the other sensors. And so we will immediately help him to improve on this model. So first, what we have currently is the automation of the movement that we have available.
So I'll help him get that one done immediately, so that the robot will become, because that is one thing, when you talk of a robot, it should be able to move on its own and be able to sense obstacles and move away from the obstacles. So that we have those things. So I will make it available to him. So that